Ana penny pa be me nsa Facebook o mo hwe number den. Okay. I'm hwe number den. Mamenye minua wisdom of Sebo Amani Nkomo. Okunkom MCE Atwima Nwabiagya South. Ni nyina ye prepare ya. Chief, good morning. Good morning, sir. Na apombo kwade. Oh, nyame ahuyamabo. Ya da Nyankopon ase. Ana ya si ampra. Mampani dia banhihye aba mo na mo hwe ama sa nhihye na ye adwuma. Ene modia no ekoso. Yo say me for fidi kasi so na ma chia Ghana de hye nyina titru ni Atwima Nwabiagya municipal de hye. San say eye nda mienu nti mprempren a me na wo kasai. Yo gomo afete Pentecost convention say amamu ehun. Nyame ya adoma ochena all the MDCs na baby dwumadie ni akyeremu o various municipal and district assemblies. Enti media ne ochena anopa. Enti nhihya amaye ne se sene o mampanyini de nhihya egu akwan mu no. Eni kwan se odwumani bia ebie shop ochena. Ti ya frɛ asɔfo security for this association our municipal no nyina na ochena eno mu nyina be din hye mu ne de nsiesie na edwumadi ni beba so wa akwa na ye de ne de dance ni ye damping site no ehonum ayema nti ochena ye bekwa akoye adwuma honum nsuwansu a ewo Atwima Nwabiagya nyina no eno so municipal na tima bo moden anya excavator ahodo enan no ye de besisi miamia na ya start adredge nsuo no biom enti baabi ti se eye housing binya excavator baako eye baabi ti se DKC cross kwan no kwa Abraham Lincoln akiro so binya excavator baako baabi ti se eye Atwima agogo eye ECG ho so binya excavator baako ne ye de baako so ato so sepase honom de kosi embemu honom so baako enti dwumadie ni nhyehyɛ a eye municipal ne de agu akwan ma ochena ye behwe ne aye mprapra ne ase atetie nsuo ma se pushi damping side no sana be ya enwura ye betima yi afri kuroduanum Nyankopon ya adoma ochena nyina no atimanya baabi akọ enti say obi say nhyehyɛ a ye de agu akwan mu eno no. Oh, okay. Na question no nyina so ko wie se yes say wura na ye de kwan. Eno na ma kire o say me damping site e ho adwuma no. Inti obviously no me damping site no me ko clear na kire se nwura ye be no kuroduanum nyina no. Yo eye baku inti sa nwura na be ni nyina ya de a ye de anwa ka ina sini loaders na be ho adwuma de akoda damping site. But so odia na ewo hefa be ba cho me ye mi dwumadie no wabu akwa me ka say site no wo hefa site no ewo nkare. Oh, okay. Okay. Na wo ka say mo makwa ma nkrofo mfom de mba. Menim se we no akoye national ade na bia obi pebi de ba bia gu a. Wo ba biem. Sha me sense su dua biem. San say ya damping site nti no. Kuro dua bia ni obeka se fa so obo brand kuro duam. Ahemfo no kra na no nte ase. Enti me sre onmo mutie. Bashia say ye me damping site wa adwuma ne opia to man kire se fa wura firi honum fa bra yes rom yenim se dada no mo ba bi o mo de egu anu ukuada municipal no ye general assembly meeting am assembly members na pass that law wa wuni ma odi wura ba anya woni assembly ne na ye adwuma bo mu bia no e wa sotwe a ye do be kwa kogina amamra no na oman no ene adi. Oh, okay. Na say mo arrangement ho say mo ne private companies bi no mu kra timi adin koma mo timi fawura de bremo but eno ye under contracts by the assembly no one hyehyɛ. Oh, okay. Tricycles are adwuma municipal no quality refuse from various communities no ene eno mo one hyehyɛ a ya ma obi a sticker ewo assembly ni din a wo ho sa akonya ne se wo de bibi sa de ba ho no. Okay. Chief, that's it.
nso me da ase sɛ nyame nhyira wo ne watiefo nyinaa na amasen ada ɛyɛ Akoma FM-fo ase wɔ abere biara kwanya a mode boa me ɛma yɛ trɛ nsɛm ma Ghana adehye titiri Atwima Nwabiagyafoɔ so ɛnya mu ɛkyɛfa yɛda ma ase paa nyame nka wo ne watiefo nyinaa yɛda ase paa nyame nka ho nti ɛhɔ deɛ no no deɛ ɔdɔ mu ba biom kɔ akɔgu